say or yare no nipa na yare no ebia na de ne kɔ baabi na akora yi nso di akire empanimfo nso bɛka nsɛm bi na ɔno nso atɔ ni tirim ni ade di ɔno nso so nam ho ɛyawo no enso etimi keka we de no ebia no wadidi omusu no wadidi aboro so no abusia fa memo akɔ abade aba moja bi TV so nana adwa ne midin samre ye ne sofo panyin ahia Apostle Emmanuel Owusu that Active Faith Missionary Baptist Church ewa senua nenne yate yesi asamado esum eye esum ne wo ho ana se bibi ne sha asienti ayekasa asamado esum no menkwa mintime nwene hu ntine menya me sofo panyin na me ne bebo nkomo ka me ho ne ye ne mbo nkomo ne ye wi a na abehu de sha asamado ho no wo haw ne amane enkrofo fam ana se ya atesem so a ye behu no papa mo akwaba meje so na pomuti say erade adom na won so erade adom ye ho ye pa de nyame ase say de me producer di kan ka se be hia sofo no aha na che say ye ba no mu ka say ye be hia obi a ye 10 gram ho na say ye mfa 10 gram na di sofo ye mfa 10 gram na di sofo papa asafo ye Active Faith Missionary Baptist Church na woda no yesi asamado eso yampasa asamado eso mini aba medase de obi bia wo hoye nso so urade nhira obi bia wo hoye asamado de kasa asamado eso ma eye no kore asamado eso asamado nso so eye oman ensem ewo asamado sede ye Kristofo ye kan sembi ewo Hebrew chapter 9 verse number 27 osi etwase onipa wu prekope na owu akire no atemu ewo ho eti asamado man na ewo ho no mo no e kire yen se eye kurofoforo bi a ye koso a abrabo a ye bebo ye tebia bi a ye befa mu asase iso no ye kwa akobu hu akonta enti asamado de eye man kese ye pa na emu nsem no ehu eche ye wi ase yimpo ewa asamado ho no mu emu nsem ehu pa de wakọ ho abanzo so de o ka ho asem a kirewa uhu se ye ene maguo na eso bitimi kwa asamado ba eno aya na eye se enisuade hunu no nyankopon da bibia di de kirew de fa ho okay nya se bi obi na ewu na wa se nipa wu awu nipa wu a nipa dua we ewu nipa wu a wawu ama menya topic bi wo honom na nso eno no be ye akire ti ye nto aso se nipa wu a sade ya meka no wu ade bi enu onum a wo ye na wo ye yie na emum se nipa be wu na se nipa no esode a agi awurade tumi enko a na eno nso so ye peyin nso ne ye bere yi so de nyame anim ni ansa ne bi nsi no na kire se emu awrem ankasa emu awrem ye kasa asemu awrem a enwanwa ade a enwanwa no enu nti no asamado man na eye no eye ye ne amoche ene ekodi ehia ye ka bibi se ye se Abraham kokum saa bere we se nyame anim no kureni Kristo ni bi ani wono mu a wase wawu a okọ heaven dabi ni nyina na wo bekọ asamado ehonom na se ehonom krompo ma wuhunu wo heaven kọ asamado na wo kọ no okay apostle ehoma wuhunu heaven kọ yemfenso ewi ebeba honom hwan ni amochi nzo so ono nzo so eye sunsun bi a nyame ayi no ye kasa obi ye getimaya obi a ohwe asamado ne so okay oye hwesuni wo ho general security sa enti sa nipa no won wawu na wo kọ no one na eba abejejewo se oye papa anase oye bone na ya kire wo papa kwan ba bi e wo so wo fa bone kwan nso so hono mo de anu odin pa ye twa nipa bi mpire asamado ho no ye twa nipa bi mpire pa me kai mete ye de na nso so empanimfo bi me sheda sa die kire sa kobusa empanimfo bi a na ye nokore ti ye se bronu bi so papa bi ewuye na ne bafira buruchire bae obaaye na na odi ni coat share se na ne passport ehye coat nim
papa no ofra bro chiri bana ne ba ewu no na ne ba ne passport ehye ni coat a wo de share ne papa bu okay no papa ne mom na ewu enti eduru time say wo say okono wo hu ne passport na okai say coat no de ahye ne papa no say ne passport shim ti afa ne wo say ne ekotu funu no ne ye passport no na wo de just at times ne funu na asayu inu ya ba me say efuna ya de dana obia mu say ne ye ko anu obutu na sade na chi esi apapa ni mpire bi a yetwa no na chi no o asamado yetwa ma ne ke aka natie yi a yesi ye kofom akwakoye natie kurempo ni yetwa ma ne kan enti no asamado ne de emu nsem no ehu papa ehu ankasa papa yi ye hwe papa bie papa yi na so sade na nanim asie mu a pa sade na ne ho asia bia otimi use ye de mfia pa na abu ejam no enti no enye easy na che sade wo ye na saase su bia no kwa asamado abedikan akohuna mane ansa na atemu na ba na nse me ka se empanifo ka se mbi se de uguo na no na abitwa obi ani wono mu a obegu papa no akotwa bone da bi enti ade bi a uguo bia eno na bitwa asamado ho no mo nso be kire wo se de okbeye ye no wo ye papa na asa wo anye papa ubehunu amane pa amoche bebo ya na ye kan unya hunu bi nti me ankasa me ye witness wo hunu amoche na na asa asamado ho no na wakohoda awurade da sa enisuade hunu na di de kire me okay na ebire bi me kodi aduane bi me ne me sofo panyini ne yedi ye na ye kofie no efa ne yem efa me nso me yem eduru na nadwo no inu aba ne nyize mi wu ani no kunu ma yeden me hu nyina ye me basa me dwene ho amenti ase afei me na me da ye ba bi a me nenam no esie ye pa ton pa na me nenam na enipa esu ni nipa etwa adwawo no ne nyize na esan se na me bere nyanso se wo se me kɔ hɔ no mu ni ntino eja ne pamo me eja ne pamo fi emframa ehugya pa na pamo me pia me se de me ka se eye oman no te se de wewura efie bi mu a yato wo ade afam saa na te ye hɔ no me yagye ban afa ho ti eban na yagye de afa ho no unni ba bi kɔ se ye wo bere se wewu na moche no eba be testify se wo ye papa na so ye boni a unni ba bi akɔ se de ya grepo no ya grepo unni anu yie bi yi dabi anu yie pa se ye fe ne se anu yie unni bi enu nti no me ye eni a mete ye ne se wo ha se wo ye da firi akɔ enye wo bire nie nyame anim ne kure ne me ho fa me pa ti me sorry ye no na me say na ye kan me ankasa me mu kwampo no me gina sorry da mu preach kwampo no se me ka bi ho asem a me testify sa de ni bi da okay but me sa edan kwampo de me hunu se ampa se bibi wo wi ase ampa nti wi ase no eya ahodo ena asamado no nso so esa yiwi ase foforo bi a ye dey yekọ papa yeso obi awu nansa na nipa na wu no ne saman be ne nam agese yesie nipa na ansa na ne saman ye firi ho ansa na be yi question na no e ampa se saman po ho saman wo ho e kire se ade bi ewodi bia e wo ho exist okay na de tie nie said ye o canon obi saman ne nam no saman ne wo na wo ho no nyame anim no kurani emfiri nyame but saman wo ho ni nyina ne se eye kwan ya nipa ne fa so a owu ye ya obi a odi wu ye no ene ma ne saman enante na ye frɛ bibi se familiar spirit that familiar spirit no o take you image e de sode sene ye be take revenge e wo won a
authority a wana say omonsa wuwu ni mu ni bi no enti no obi wo no mokompo na say oman Ghana yi mu na nipa ni wu ya wotimi kɔ ba bi te say Nigeria obeba na yese ne wawo a wagya ne makwan a omoba ebi asi atwam so wahu de me kirewi enti no a familiar spirit in the taking sama ni dey say adwuma no eno kompo de nipa wu awu okay sama intimi nko wo mfa ne ba ma nipa wu awu na de tie ne se bonsam krompo na obi akobonsam honom anase konfo ho malam ho suma bi na ekun krompo owie o sa di ho yawo into omo a sa take revenge bi there be o me fan say makọ obosumo kunipa so mesi mame wono na kunipa so mesi na wi o sa di ho yawo se wo na ni okuni ye den ni nyina ne se un se honhom ankasa no Bible say onyankopon ama nipa tumi enti de wo be hye no no ene na sese wo ye dey oye but wo wi a se de wo nuhu no wo wi a ono so onya hu nuhu enti ene ma familiar spirit ne so ye dey e take place se ne sa de a ono so be call revenge enti sa familiar spirit ne ebi wo be di a etimi si asoro de mokra eno na sama yese samankom esi no se ade ne yawo no wo honom no eye yawo no aboro so a na familiar spirit na take place okay asha ase se ono so be so take revenge nti ana ye samankom na ye real familiar spirit na ni dwumadie ni bia no ti se samankom ne ba no o ka se brother Kofi ne ekun mi a yampa se on ne kun yampa ebi krampo bi ntwa wa no kire se me anka sakrampo no me ye witness okay samankom ne bi ho mi ya no mo ba ko mienu bi omu wuye okay na entiase ni enti abusuafo fa akiri omo frɛ nipa no saman no esa na se die nti a enye nyame ayi a meka ne se ye familiar spirit nti o frɛ hye nipa ni mu okay na obi a wugina ho no na nipa na kasa afa nipa ni mu na nipa ne baaye no nua ne baaye no obepa abusua nyina akyɛw ebe kyerɛ ade a ekuno menzo so na madi nkan ni na tena ase ya bompae obi tuo na duro oye police ni obi tuo na duro ma ne nan hono pa okay na odwene ho a wonte ase eye obi a nwanwa ne ho to no okọ nipa ne se hu ye no se mi emu bi na not knowing say one ne koye adwuma ti police fo bi ne mu ne connection ne a omo koye adwuma na minia ne tena so okay eno wasaye ye o ma sa tena brono ne so ache enti brono no o ma tena so ache no ono nzo so no anytime bia na asem bi ba kuruma ni di twaje no ena nipa no so ya amunani na hunani na oye ono nso na adwene se asem ne ba se de saa na obeka no nti na ma se ne hu ehi kakra na omo ye so mo transfer no so wonko so on be transfer ne dia ze minia ne na mi enim ne na aweho opa obi a che oka se ewo mi se nipa no na akoyi ni se die ono nso mfonsuo ni ye na ono mfonsuo so na amane ko enti no ye se bibia ankoka papa enye grede enti enam bibi so ya obi na efemu abusua we dia mentiase ade we dia mentiase no na ma familiar spirit nso abeti enti papa samankom ni mu ana ewe me fan se samankom asi yese samankom besi a esi bontin so ni a onfra busua nim enti se samankom si busua ni so a ono na ahye da yesa na se honhom timi yesa mo siri na kasa na aya na ntansi busua ni so okay ana busua ni bi nso so a besi ni so no won hyeda ma busua ni mahu bida papa wo ye si ni so de wo ye ba ba ketwa ena o maame afri mu ena si ni so na samankom na ene o kan sem na se enti na etwetwe aso ana me ka se unse se o yare no nipa na yare no ebia na ye de ne kɔ baabi na akora yi nso di akire empanimfo nso be kan sem bi na ono nso atɔ ni tirim ni ade
Jono nso so nam ho eyawo no enso etimi keka we de no ebia no wadidi omunsu no wadidi aboro so no okeka de ene no okeka de ye ne de because samankom na nkasa no eba minnimu nsem a na nipa ne ka de but ebe kire ewuo no ase we de ankire wu ase o maame panyin kura na ewu ni 80s e kire se ne ba we wanhwe no ne ba sumesi wanhwe no ne ba we na hwe no nti ne ba we na wanhwe no ma ne nye yeda dabi samankom no emfa yidi emabusu dabi e kire ni wuo no wuo na se yawo na nipa no abusua na efam no na se we ne ebosirem ka sa ene ebe ka ma abusua na koma yeda yi ato omoyem se etwa so omofa baabi a omati omafa baabi etwa se omutu anamo bi omayeda yi omatu sa anamo no na eno krompo no ye nye no asoli fie because nyankopon kasa tia e wa asoli fie ebisi e wo so ene Samuel entem na o chini ya wa nya bi so obekọ nyame fie akọkasa okofre Samuel honhom wa nya bi eno nipa no honhom ne pie nti okofre ni media fo ne nti omokrompo e baaye no omoyem hye wo mo nti enye so easy say samankom no krompo esi mostly no ebia na nipa no krompo no se de okasa wi wo ni 80s wadi nchine boto ama ebia sa ba beto aso ebia na abrantie bi ababa wa bi wawu frede ebia na abusuanim krompo afi ne wo fefe enye sika bi ana se ibi ni wawu frede enum ho no no saa niema na ye de ana mostly na nkasa no se esia omo a omufra bonten ne ba no krompo na akom wo mu fie omo etasi wo mu so no akom wo mu fie nti esi da se ebetimi aba ne se obetimi ayedai akom nti se ahonhom ne nso eba ehwehwe di obetimi awura no no atimi aka na asem ayedai edi ama no nti ne ye se ahonhom ne behyem ne se samankom ne se enye obibia na obowura ne keke dabi omo nso ye hwehwem wo hwehwem hwehwem na wayi die ono se die nyankopon yesi nyankopon da odi na ni chini fa wiase ni no ahwehwem ayi obrefo ba akopɛ saa na no so etie eba sunsumu asem no ohwehwem wahwe se nipa asimasi wiase ne na koma eduru obetimi akasa obetimi na wagba awura no ekwan da ne ho a metimi agba awura mu saa no wagba awura no enye obia no betimi awura na saa medofo so wa mi di se adwumade no ani di achi no ani age na pese wo hu di edi achire na etim se nsama ado ankasa nsem wo ho owu achi yeso efuna achi ni abofuna nso owu achi de chese amane nipa behunu se wote asase so di bone na odi nse hunu nko ade a ese bechu achi mpire enye se atesem enye se ye keke bi keke na emu ma ya ade wo honom ye hunu se samankom ne nsikwa ebesi a ye hwehwem ehunu se se nipa we ni sunsum se de etie nsa na samankom aba awura obi samankom nsi busuani a oben nipa na wafiri mu ne so na wase ye hye ne nso esisu se wase mu gwa na chi ebia no adidi amen ana se ono ana atena se be ye creativity be create confusion bi ewa busuani medafo ye to aso mi de se nkomana ya odem ka se ya wa ma abuafo e ma abu ye ne apostle to aso apostle yes obi wu a okro na yesi G2 CD se uduru kwa ma ade atonsuo esuo ekwan mu nsuo wo ha asama ado mu no mana ye ton bibi wo ho sama ado se de osimika se ye oman ye ton bibi wo ho sa ye ni mukure ade bi ede hye mu bia ebepro ye de hye adaka mu no ede hye adaka ni mu bia epro na ye ka bibi se superstitious belief gidie hunu bi ena nipa no hunu se nipa asimasi wuo yi a ewu a wante ase obi kura time de sekan ehye ne nsem hye ne nsem se onye adwuma ehono na ni nyina no se eye adwuma kura mpo na familiar spirit ne de ne ho jib saade enim na aye adwuma but so de sekan kohim wo de sika obi di kosua be hye ne nsem ni nyina no enka he yes awo ye nkosi hwe enko
family pan or Tiasano, one man is a 2 CD, so old baby crowd Tias and no baby crowd come the kuno. One money be. We ya dear befer 2 CD and a quite detone so, or quite young. A whom here. He had baby a panel or minor war caution. Say, a young man who mine war caution, I say, or quite Jim. Tia sama do na nipa ni wura na hono me no wose wo dwene ho de manipa ne say o wura ni jim ana se wo kwa awrehom nti o wura ni jim wo kwa awrehom na wose ohwehwe mu ansa na se obeye bibia waye sese na ayi aba obehu soloku edi akire ebi won a ayi da ne anije first nanki yasinki ye kodi yawo ye kosu ni ade nti sese so obehwe ayi dodo na ayi nya ba penalty mu say party kesi alande wayiye etimi kire wo bobra na say wayiye kurampo ni timi amachi gwawo se de ebesimi aye wayiye ense yes starting na me kan asem say obi anu anu ma obedua papa na wakotwa bone ti de uguo nu asase we si esu no uwu da mu na nu na abitwa ne se de wo ti asase so a wo ye no wayiye ne be kire abrantie bi a yese ono obi wu a wakosoloku asepa kwasa ene ande eduru time say young guy na say ye na trendy eduru time say ye wawu a ya deda no ade a ide namfofo be ye say o matam efunu no esi o mokọ ho efunu a ya deda no o matam guy na si kon ho na omo hurihuri ni say ye nimgu ase ye di nka gu animu ase nti wankasa asama adode na abe wote wono na nkasa krompo no unim se wo kɔ no kura uyem hyehyew usunsumu krompo yem hyehye ne se ye kogwa no because se me meti ha sei nyame emfrɛ me anase mimu emma obi emma mesomi funumu enkase wode wi ebetua ma no wode jotu betua ma meti ase no obi enu onu ohunu mi se me ye san ade no anase wadabi na emumu no nipa na wo ba no wode awreho na eye dai eba edepend nipa ni suban ya no wote ewa asase we sei so enu ntina enu no so na ama mo na omo nso na ewu na nsen ntino sa enu ntino ubehu ayie no na ayesoloku na akwa tisa nipa no oji na ni saa aha enti sanka o bobra papa bi minim obi a owu ya wonu owu ya no na awreho na awreho sem ne se oyo oba o de mema ye bia wo ye bi wifo wa ase scammer fo wa ase dj fo wa ase enye izi na yetimi ya deda na ibi ho no mu a yegina wote ho no misi a awreho na ye num wi fa ne ho obi a yewura asori dem ye wufu som no na boys e de mako ene nam asori dem ho no maso eja egu makom ni a so wa bebo wa na se na akun no na mako ni ja de ho na mako ni ja obi a bebo wa se emusie ni yakọ musie kim obebo wa wono krompo na mehwe wo ono krompo na ade ni kura no krompo no se de osi bo wa ono to pese obi mo wa no ko kan je to enti se no wan de ku so hu ye de niema bia ba bekeka ya mamre ne ya mane ho ama se ye na se di enya sa eno nso ka hu bi no owu nso so adoso bibiribi ama young boys ne young girls ne ye dey ewu enti so obi wu a na se nipa no ono anga so okwa a okura wugina ho no mu a wani gema nipa no wugina ho no ma wani gema nipa no enti na chese sa ne tie wabo mu na kire wado apostle yesi obi wu a yeni ne ho adanse bone adentia die obeka se bia oyinya atwom ne chese microphone ya koje nipa na daka esi wa na na daka adanse die wunim bia wasa woka die wunim bia yese biography nipa no ho asem ti die wunim bia fa nipa no bia no ene na wasa oye dey woka ni nyina akodi ho adanse e wa asama enye se o kana papa wa ha mo bia hu ni sesei
ena nipa no so onye krampo na ye dene a o ade ba ko bi eye eno so so kra otimi ka bedenye se ate so ba na be obayiye wo ho ebe tini suo nipa simesi na so na eba na nye omo omugu nchen ne namfofo eba ye no kombo baba bi mi ehunu sa adanside na wudi ne yetoro edizo obi wu a asem bia na yese ye ka bia na ka no kore enya afi na ade be wada da bi ka no kore na nipa no so onya ahoto biwo o sa ade how ese to de wawu no krompo ye de eso minim obi na wo se yesie no emu ni di nsisa nti enya nsie na yese kohwehwe mu edi na kakra nti ehwa amana na ya bɔ no na wo se ye ka gum omusi ansa na abeka amana agum no dise wutwa bɔɔde dua no wutwa tire no watwa tire na wo de emfinfin na ato amana no mansa na waka gum wa anya ne sa na se wo ka gum a omu bɔ amana no nyina ebeto anana no mo nsie do onim de fa ho ne sai nse saa niema we se nyina no yei isanse Kristo nti se no a superstitious belief. Okay. Ana one thing they say eba ewu asempa nyame anim nukure ni asori dia ewu mu no eye kutuwa bi dia ka nyina ya amamere. Okay. Ana amamere no nso ne amane no nso no ye ntoto na se be de senka ye asori nje hye saa na ekosa dia menyin ni se saa de ni besisi e beka se ekotwa bode aha anase aha de senke ye bompa ye gusu a ya bompa ye guso okay na ya kata amana na ye de eso okay but isan se eye amamere ene amane enti no ye se amamere wo nso ye ntoto na se ha ena bible mu nyina nso so no kra no amamere ne ye de ewu e wo se wo ye de wo ye se bode on minim se ye de ya bire bi beduru am ya ye de ya ba ho bode ye di gina nipa bode dua na dua ne no ni bia wo de ye bode na esi wono mo na nkasa no ni hunie ma bia wo de ye na ni dua na nkasa de ye di gina nipa ye gina ho no ma enipa enti ye de ye nipa yi sa de se nipa bode sesi se die nti omo sesi se wona wadi me bone na me pese me ye obi bia se me nya ho ade sesi se bia wata ade na me de kɔ bode na me twatire se de o kan me twatire esi ho no na me de wata ade ne hye na me bodi na me twamu a na wotwe koranto me kan de enya wa na wotwe koranto hey first time me ma hye me bode dua no eya ade kese na yese ye wonsam ka won haban de ye wonsam ka ewo mu pa enti no anu nti na amamere no ekoso saa ewo ho tini ye di nipa no erepe okọ mochiri krompo na se me kan se bia mumu bi kura kokoye interview ni ade de wura mochiri room ye ma wu enku ye mfa funu meto ho no mo emfa nye experiment ye de body dua ena beto ho no ma ye experiment de ya de ya kyerɛw represent a nipa no okay what you say na sene be unse akwakoye te sede jata aba nanum epa aduane edi na aduane da ho na wo betam aduane ne de ade edi asase no sesu akobi asase nanum e wo so odi aduane hyem sa moment ne nso so aya na nansan no na wo hwese de nipa esi eye efunu anase ewuo semna ase ya fa niema nyina atra efunu ase kurampo no obi kɔ ekofa hia ekofa ma na ya deda na wo obi ti kɔ fa niema bibiribi ewo ho utimi kasa kyire funu no mpo ema niema bi eye yie de ma wo eye sunsun mu asem na enu sunsun mu asem so ye kanidi wonim na se unie ni antimi nka dabi unie ni a untimi nti mimi nwura yi ase basa dabi ena me nsori anopetututu krompo nso nkɔ ase dendenden saa se bia oye mabusuani krompo a mimi kisho se me nkɔ no na nipa wa ase ansa na ba me megurem na se efunu kura mfa ho ko ni kwa senke ye detail ni asesa o dia ta wani asesa yi
ayese obi fie gold na so na agwo sika na akotu obi fie gold amamere da so no ona atu ye enti nipa no owu ye no wunim de ekun no wunim de ebaaye ona akwaji agina mu so na akwaji agina mu akota woni ase da bi enkoya de a ubawie na akire ho akoya de akoba ase enti se enipa no se ye hunu anaso mutwa bode ani tumu a represent enipa no aha represent nipa no ansa na be no nso so kro mu ntwa ntumi se omo be ya amamere yedei ewo so ansa na ba ya kanya yedei eguso ti esiye na ewo honum na esiye na ewo honum no ya ye ne purposely for san ye ma no it will timi gotu amana wa esiye ye sa apa enka se woja no honum na we okọ enu nti na omo ye ne sa no nti eno kombo de eno aya na emfa asofo odwumadi o ye wie a ye wie ti de ekoso honum de ye busuafo amamere ene omamani a omokọ de omokọ ye no asama ado honum nti kire so sanity abusuafo gidi se wasua ne ma bebre ka wunya ya nke beto aso saa na nso ye bre ni nti ati ase ye bre na nya ye be e de amaye apostle wo de afutuo be ma ye youth no ni titiru they say youth ni wu anu omuwu obi o ho sorry ya no atam camera si ne ho nkrofo naked videos ni ade na trend ni nyina edifemi ye into the afutuo be ma youth na especially ni Ghana fo nyina na afi watwe watwa kwan asafa woda no wasa de atudwa amaye akira meka ne se minu anu mo mrantie ne mabawa enya ahwe yie pa dan se ye ibe 1 month ni obi ba me nchen no ni mi di nkomo na asem wontimi nka ne yezu obi aye na ade bi ama na ha se nipa no se oba o na aye na ade ama na ha no na o se wodi ni naked pictures egu abonten okay and wa no obi akasa ni nipa na eje hu sika ye dey it second bi ofre na so send sika amen guy no to oba ye no so obeye nhwehwemu ahu apa ahu ni se girl no sika na wo je no oje de akoye dey ana se nipa no o se nipa ne se o mako police station ni ade ye be compensate ne ho aho ani ni ene ye agi ni sika ono no sika no omo ye omo adwene se nkomo di besi dan omo fie ni mu ni ade ye agi sika yi ni na edi oba ye menini di nkomo no osuro na awurade bie mani na meka asem ne no kura che na afi omoan odi ebufu se obeso okunge ne totwe enti enne ewuo aba bebrebe no se memete ba bi fa akun me nkoka obi asemi obi anu o ba bi kume eni se unimu ho a na wo wen wubu enu nti no eni kwa se asem bi enya asem bi na obeka bi amana yede ayeyie ede ama wa bre obi wo ho no mo ahụ ene se di social media si abai a enkrofo we so we asem anu o ka no we unim di kura sa nipa no ti di ameka che mi nua no se obi anya careful last time bi man bi na mitie man bi wo so o ma hyada to o mu ho agum eyempanimfo nko a na o mo hyada ebe hye wo bufu se ne ebe ya be kasa etia no na de ono wo no o de ayewo enti no enipa sese aba no agenpani yetirim ndi so wo nam ho no ma ya hweyi so show ho yie ya hweyi pa wo hefie bi a wo firi mu social media nti wo keka nsam bi ni ade bi na se boys bi na omo ba no omo pa achew no omo ehun hia se no na wo so wo ye de adidi a ye de fata betimi ya edi sika abere wa mo ede emodi enkoka obi engodi obi atem obi ho panyini bi wo chen wo krompo na wudi na atem da bi mesremo moma bibia enye boko nyame nhyira obi bia ye wa asenua asafo a ye frɛ no Active Faith Missionary Baptist Church asenua oba wo se obesi wo gasim ehwe amedoma faade mamponten asenua na ya ne ntam fa nka ho na ofira asenua ansa na wakɔ faade to oba ka kire meeting ni se obesi ewo asenua gasim odi owo ba na be hu se signboard esi ho no mo a
asɔfoɔ mmiɛnsa ɛna da so yɛna awurade nyankopɔn nam mitumi so ɛde yɛdua mu wɔ Active Faith Missionary Baptist Church yɛka awurade asɛm bɔ mpaeɛ nkɔmhyɛ ɛyɛ adwuma yɛyɛ asɔre kwasiada ukuada yɛyɛ mpaebɔ efiada nso so ɛyɛ nkɔmhyɛ gidigidi paa nti no enyi hu mfirim brebi wa ɛhaw ne amane bi da wo so de o fa haw bi mu ani amane bi mu no bra ɛhaw biara no onyankopɔn wɔ ho anu yie so ɔbɛyɛ de ama awurade nhyira wo na ɔnka ho o hwɛyɛ ya obetimi afrɛ yɛn ɛwɔ 0243 419579 0243 419579 na awurade nyankopɔn bɛhyira yɛne wo bɛbɔ mpae na awurade ahyira wo wayiwade so anyina afiri so amen amen apostle medasi bebree sɛ meto nsa frɛ wo bae abusiafo apostle Emmanuel Owusu that Active Faith Missionary Baptist Church ano wa asenua Fadima Mponten kwan no so ai ɛhwa na omu asenua gasim uduru anambɔde to gya no afrɛ ahanyankopɔn honhom o yɛ adwuma o ebedi mpaye anom mpaye na wo ha na no yɛ beyi medin de na adwoa hwɛ ho so yie sanse me dododo aha yɛ mogya bi tv unya subscribe ya wo ya akachi me subscribe atem ne so mame me bell notification if at all sabe ya the video bi abetuma only first person na sabeka ya be say share bi ya da se bebre